Hɔ bisa sɛ mabɔ ne din da. Me meyɛ fake, me ne Kwame Tanko, na deɛ ɔsosɔ no so no, Kwame Tanko yɛ fake ɛna ɔsosɔ me so deɛ asɛ nea wo deɛ ɛkyɛn nenam no sika sɛ na ɔkaa sɛ wahu adeɛ afiri ɔnabo Adwo Asafo, Adwo Asafo mfamla $200,000. Ɔpɛ nso a ɔse ɔse me boa a ɔmmusa sɛ ɔma Adwo Asafo frɛ hwan abere a ɔmaa ne frɛ odiifoɔ kɛseɛ Amoakoa twa ntorɔ sɛ wopɛ sɛ ɔdane Bawumia aba ɛma Bawumia nya ɔmo ma wo ɔyɛ obi ɛyɛ 3.5 billion. Me meyɛ fake, meyɛ fake ɛna ayɛ a wosoma nkurɔfoɔ mu ɔmo ba ma asɔre hɔ no. Meyɛ fake, meta ase. Me ne yɛ ka kyerɛ wo wo sɛ wabea mesi santehene a yɛbɛyi no no, santehene a yɛbɛyi no ba ka deɛ akonnwa a owura dan mu a wɔbɛsom one. Afei meturo challenge ama wo sɛ wabea ɔma yɛn nyinaa yɛnkɔ sensan na yɛnse ma policefoɔ yɛmfa tuo nkyerɛ so no, yɛnto na yɛnhwɛ deɛ wɔbɛwu na yɛnhu deɛ waben. Wogyaa w'anim sɛ wɔyɛ kɔtɔkɔ adwuma, wobɛmu wɔn awe no, wɔn de cup ne brɛ wo. Wonim a kyama solo mu kɔ busa wɔn sɛ kɔtɔkɔ wɔn na ɛyɛ sɛbi wabea yɛnhyia na yɛnkyerɛ abensɛm why na yɛnkyerɛ. Abusua, ever since a Prophet Roger ɛkɔ Onua TV na wɔde nkɔmhyɛ bi ɛkɔto dwa de fa Captain Smart ho, ɛda ahintasɛm bi yɛ ɛwɔ ne ho adi no, ɛna efiti saa abirɛ no bɛsi nnɛ, sɔfo Roger n'asom nyɛ no koraa. Ghanafoɔ kyerɛ sɛ saa nneyɛ no ɔkɔyɛɛ ɛwɔ Onua TV no, ɛyɛ settings nko a na ɔkɔyɛɛ, nti wei no yɛfrɛ no settings man. Na abusua, no aka anim sɛ saa edin no a yɛbɔ no no kɛbɛ so hɔ a, nanso me ne wo ɛrekasa yi, beef bi ama ne homene so dedenden between Prophet Roger ɛne sɔfoɔ Kusi Apia yɛ a wɔwɔ Kumase. Na abusua, ɛsɛ w'ani ɛnsa ɔka kyerɛ beef no sɛ me ne wo kasa yi ayɛ bɔ mfrɛtɛɛ ma mo akɔ aba ɛde aba Too Much GH so no ma sɛ ɔsɛ first time ni a wobɛmia subscribe button so, ɛyɛ akae sɛ wode bell ne bɛka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ na upload ne so mu a wo ne first person yɛ wo nsa ɛbɛdi kan aka. Abusua, Prophet Kusi Apia ɛyɛ prophet bi a ɔwɔ Kumase, na prophet yi wɔhyɛ nkɔm yie paa. Wɔhyɛ nkɔm ɛde ma Dr Mahamadu Bawumia yɛ a ne nkɔmhyɛ no nyinaa no fii sɛ wɔhyɛ Dr Mahamadu Bawumia ho nkɔm sɛ wɔno na ɛbɛfa aba 2024 na wɔamfa bɛsi nnɛ no, wɔnyaa papa no akyi de bɛsi nnɛ nyina ogu so hyɛ nkɔm sɛ primaries na wɔkɔ akɔto no, wɔno ɛna ɛbɛdi mu nkunim. Sɛ yɛbɛka ne yie paa, wɔkaa sɛ abere a wɔbɛkɔ akɔyɛ balloting no, deɛ ɔbɛfa number 3 no, wɔno ɛna nkunimdie no bɛkɔ de ama no. Yɛwie na Dr Mahamadu Bawumia ɛna afa number 3, nti Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ɛne na ne nkɔmhyɛ a wɔhyɛɛ no ɛno ɛna aba mu. Na abusua, obi nnim deɛ efiri soro bɛte bayerɛ ahoma mu yɛ a ama bayerɛ ammɔ akɛseɛ. Prophet Roger ɛna akɔka Kusi Apia na wɔrekyerɛ sɛ Kusi Apia nam wei ɛyɛ n'afu ɛna wɔde hyɛ nkɔm, wɔhyɛ nkɔm no a ɛyɛ sika na wɔde hyɛ nkɔm, na ne nkɔmhyɛ a wɔhyɛ no nyinaa no, abusua, wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ nkɔmhyɛ hunu. Na nsɛm yi ɛkɔtɔ Kusi Apia ne nan so no, abusua, anyɛ ne dɛ koraa na ɔsi a wo Roger kutu nyansa ka nkyerɛ no sɛ ne ho tum wo Roger sɛ yɛpɛ obi a ɔde n'afu nam, yɛpɛ obi a wɔhyɛ nkɔm gye sika, yɛpɛ obi a wɔhyehyɛ ɔne adwuma, ɔne adwumayɛfoɔ hyehyɛ adwuma ɛma amanfoɔ gye wɔn didi a, ɛnna ɛsɛ nka wo Roger deɛ nka yɛnsan wo ho ɛnsan kɔhwɛ obi abiem. Wɔkyerɛ sɛ sɔfo Roger ne nkɔmhyɛ a wɔhyɛ no wɔ Ghana ha nyinaa dodoɔ no a ɛna ɛyɛ settings. Na mpo abusua, wɔkyerɛ sɛ sɔfo Roger wɔhyɛ nkɔm a ɛyɛ a na wɔgye dollars ansa ɛna sɛ biribi wɔ ho a wayɛ de ama. Abusua, ma yɛnkɔ tie wɔn mu a Kusi Apia ɛrekyerɛ sɛ sɔfo Roger abobɔ wɔn din, mpanimfoɔ wɔ Ghana ha wɔabobɔ wɔn din ahyɛ wɔn ho nkɔm a wɔde ma ne sika firi wɔn hɔ. Ghanafoɔ nyinaa Obi biara ase anɔpɛ, mekyia obiara sɛ anɔpɛ yi ara na menya video a ɛkyerɛ sɛ Kwadwo Ambassador a ɔwɔ Angel FM kɔyɛ odiyifoɔ Roger interview a ɔredidi m'atɛm sɛ me meyɛ fake, me mede m'afu n'anim. Meda Roger ase, me memmɔɔ ne din da, menim no. Na obi a meyɛ fake no ɛna ɔkɔka ama mpɔnten hene asɛm a yɛde sii me so, me na ɔde kɔsii ɔnabo afiri yie ne Andy mo so a me mekɔ ahemfie a sɛbi me ne kɔhyia Nana Apenkam ne mpanimfoɔ esi me so, yɛnka nwie mpo a yɛ duru mpɛmpɛnsoɔ sɛ yɛkɔhu Nana ma mpɔnten hene, afei kɔdwa ato akɔbu nkotodwe wɔ n'anim to ɔsɛ meyɛ fake, mede mafi ne nam a ɔde dwa ato asɛn ne sika sɛn ne brɛ me. Na mummusa no sɛ wɔno no a ɔso nyɛ no ɔde n'afu ne nam no sika sɛ na ɔkaa sɛ wahu adeɛ afiri ɔnabo Adwo Asafo, Adwo Asafo mfamla $200,000. Ɔpɛ nso a ɔse ɔse me boa a ɔmmusa sɛ ɔma Adwo Asafo frɛ hwan abere a ɔmaa ne frɛ odiifoɔ kɛseɛ Amoakoata. Asɛm no apie. Meanwhile, agya Roger nso na ase saa nkɔm no. Roger se meyɛ fake a maasɔ panin bi before ansa na wɔbɛba no hɔ magazine ɔbaa no hɔ, ɔde ne kɔɔ fi nso nsuom hɔ, adeɛ a ɔmo yɛɛ yɛ nyinaa wɔ me hɔ. Bisa sɛ mabɔ ne din da. Me meyɛ fake, me ne Kwame Tanko. Tanko na deɛ ɔsosɔ no so no Kwame Tanko yɛ fake ɛna ɔsosɔ no so deɛ asɛ nea wo deɛ ɛkyɛn me me yɛ fake wo na ɔde wɔ kɔ Kennedy hɔ nom na waba Bawumia camp abɛka sɛ Kennedy nya Bawumia ne wo tumi kɔtwa ntorɔ sɛ wopɛ sɛ ɔdane Bawumia aba ɛma Bawumia nya ɔmo ma wo ɔyɛ obi ɛyɛ 3.5 billion. Me me yɛ fake, meyɛ fake ɛna ayɛ a wosoma nkurɔfoɔ mu ɔmo ba ma asɔre hɔ no. Meyɛ fake, meta ase. Me ne yɛ ka kyerɛ wo wo sɛ wabea mesi sante hene a yɛbɛyi no no, sante hene a yɛbɛyi no no, mebɛgyina wo na meyɛ wo so abɛgyina wo firi aburokyire ba ka deɛ akonnwa a owura dan mu a wɔbɛsom one. Afei meturo challenge ama wo sɛ wabea ɔma yɛn nyinaa yɛnkɔ sensan na yɛnse ma policefoɔ nse yɛmfa tuo nkyerɛ so ne yɛnto ne yɛnhwɛ deɛ wɔbɛwu ne yɛnhu deɛ waben. Wogya wɔ anim sɛ wɔyɛ kɔtɔkɔ adwuma, wobɛmu wɔn awe no, wɔn de kaapo ne brɛ wo. Wonim a kyama solo mu kɔbu sɛ wɔn sɛ kɔtɔkɔ wɔn na ɛyɛ sɛbi sɛbi. Me meka ho bi, Nana Bere ka ho bi, Malam Shaibu ka ho bi, Sɔfo Ata ka ho bi, Sɔfo Kwate Nsankofa ka ho bi. Wɔn a ɛka ho me ndisclose wɔ mu nyinaa yɛyɛ bɛyɛ nine na ɛyɛ kɔtɔkɔ adwuma hɔ na niw ɛbaa yɛ a critical yɛ yi safo duku na ɛbaa wɔn bɛka kyerɛ me sɛ mi mi de ma fu na ɛnam. Meda wo ase na sɛ wodi agorɔ ɛbɛyɛ ehu fia ma obi ehu. Metene one corner, woka sɛ ɔpamboɔ bɛwu ma ɔpamboɔ nwu ɛ. Wɔpamboɔ bra a wabɔ ne nkɔm a ɔpamboɔ ahyɛ yare a wasa wo wasafa na wo abɛgyina hɔ sɛ ɔpamboɔ wobɛtumi aku no. One of the most successful pastors ɛwɔ Ghana ɛyɛ ɔpamboɔ. Adiifoɔ abaakɔ abaakɔ yɛ akɔhwɛ n'asɔre dɛm nipa egu hɔ. Wotumi ka Victor Kusi Boateng ho asɛm, wotumi ka Papa Owusu Bɛmpa ho asɛm, ɛnso wo sɛ wode dwa ato anam a wopa kyɛw mu mfiw no wapakyɛw apakyɛw apakyɛw wo nso wo mfiw. Kwaku ten ɔde me di kyɛn wonim a wɔtumi ka kyerɛ me sɛ me mpaebɔ mekɔ fie hɔ na mebɔ mpaeɛ a ɔmu a ɛwɔ hɔ nyinaa obiara tu mirika bɛbɔ mi. Woka sɛ ne enumdwa ho obi a makɔhyɛ nkɔm ama wopa yɛ abusa Honorable Philip ne wɔ hɔ bi, kɔbusa Ablampa, kɔbusa ɛyi Kwame Tanko, kɔbusa Nana Asamoah, kɔbusa Maapo. Makɔhyɛ nkɔm wɔ fie hɔ ame akyɛ me Land Cruiser. Wode me di agorɔ, ɔgye me di kyɛn nti wo deɛ mo mo sosɔ wo so. Me menkɔ ɛngye hɔ bie, menyɛ m'adwene sɛ mekɔ hɔ bie, menkɔ hɔ bie. Nti yɛsosɔ wo so na woanya wayɛ na woyɛ a yere ho yɛ wokɔ yɛ ɛna obi ahu sɛ ɔyɛ settings wasɔɔ dɛm mu ɔda woyɛ watch night, wofrɛ obi sɛ ɔde sika bɔne abɛto ayi mu nyinaa. Boys na na ɛbɔ wo nneɛma no nyinaa yɛ mɛnkoraa. Woyɛ azaa, obi ahu nti me nsosɔ wo so. Woyɛ azaa, wosi meyɛ fake, mede mafu na ampa meyɛ fake bɛɛ wo deɛ woyɛ azaa, obi ahu sɛ woyɛ azaa. Wo gold sɛm wo bɛpie waa wobɛhu wo gold sɛm wo ma wagyegyegye wɔ mu gold ɛbɛpie. Wontumi ntena ha nti na wo ɛdeɛ nti na wopɛ sɛ wodwane kɔ Nkran nti mede woasi ha mɛ sɛ woabea yɛnhyia na yɛnkyerɛ abensɛm wae na yɛnkyerɛ abensɛm na obi yɛnhu na wontumi mmɛgyina obiara kɔn so mmɛbrɛ obi ase sɛ wokɔ Nkran no woanya nipa sɛn. Agya Bempam a woka wɔn asɛm sɛ wɔn yɛ season ne deɛ deɛ wɔn atwa mu no, wokɔ Nkran no kɔhwɛ Agya Bempam, ɔyɛ asɔre bi a ɔnkɔ TV nkɔ radio na asɔre dɛm abɔ ma. Nti abusua, nsɛm no ɛna yɛakɔ akɔtie aba no. Wei no ɛyɛ ɛna meka sɛ ɛyɛ beef a ɛrebobɔ ba na wohwɛ nsɛm a Prophet Kusi Appiah waborɔborɔ so de agu hɔ no a ɛ sɛ me ne wo ka sɛ Prophet Roger ɛmmɛyi nsɛm n'ano. Abusua, sɛ yɛbɛkae a, yɛwɔ Ghana ha ɛna Prophet Roger ba abɔnten bɛkaa sɛ Sɔfo Owusu Bɛmpa ɔyɛ seasoned prophet, Nyame de no ayɛ adwuma wie ama ne ne time asi, eti saa berɛ deɛ wahwie ne honhom no de agu mmeranteɛ ne mmabaawa te sɛ wɔn so yɛ a ɛreba. Nti saa berɛ deɛ mmeranteɛ wɔ Ghana ha no ɛna ɛreba abɛhyɛ nkɔm paa. Ankyɛ ɛna a few moments later ɛbaeɛ a Sɔfo Roger bɛkyerɛɛ sɛ wɔpa kyɛw. Saa nsɛm no a wɔkaeɛ no wɔanka ne yie, enti wɔpa Sɔfopanin Owusu Bɛmpa kyɛw. Saa berɛ Ghanafoɔ ɛrebisa sɛ aso nea wabɛka afa Kusi Appiah ho ama Kusi Appiah nso ato saa punchlines wei de ama no no, wɔbɛba abɛpa kyɛw anaasɛ sɛn na ɛteɛ? Yɛwɔ atwɛn yam sɛ ɔbɛba abɛyi ano. Sɛnea ɛbɛkɔ biara no, yɛbɛsan de ho mmuaeɛ aba abɛso mo. Mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment wɔ comment section hɔ de ama me. All the social media handles no ɛyɛ Too Much GH. Wo subscribe no, wa like no, wa share, ɛyɛ afa notification bell ne ka ho saa no upload ne to mu apɛ wo ne first person yɛ a wɔn nsa ɛbɛdi kan aka. Me din ɛde Dark Gold Makra.